Okay, yɛkyia obia mobia kwaba ebepie mo GH Live Studios. Na yɛteɛ ɛne sɛ nefoɔ mmienu ni ɛna yɛde to yɛtiefoɔ anim sɛ Asante Kwasi ɛyɛ player a wasi akan ɛwɔ Mbambani Swallows ɛwɔ Swatini ɛna wabɔ Lupili FC ɛna afei Simba ne nyinaa no ɛwɔ Tanzania ɛyɛ de free mu eto dwan of course ɔkɔkɔbɔ Hafia Club nso ɛwɔ Guinea. Yeah, but a story a couple of days ago said 29-year-old player no about joining Asante Kotoko Bobo no. I don't be a drum. I'm a confirmation no atuja Asante Kwasi ababe Asante Kotoko bona fide property and yet for the grow as a footballer. Enti ya mana kwaba na afei na bia wate akwada nka. Ya be mo hu said your body boy. Ya din kan ye bia to but ye super updated one at the amount. O mfia diono kono na oyobia oya benkuma bofo fit nifa no otimi di pian kakra ba benkuma no ene odi gina ne nanso pampe na wasan afe baako ene fa ere ama Asante Kotoko bobokuo no after so we ni medical na this video ye baba be ni video said you see sheni go one left back or tashe go pa pen e bi na Kotoko asan no yes or you full back or experience na say versatile na otimi ebo nifa nifa so that is number 2 uja no otimi baba ni main position number 3 and otimi so bo number 11 and a 4 and 5 otimi so ebo midin kan catch so abo Mbambani Swallows wabo Simba Lupili FC ni nyina ewo Simba na say Tanzania and afei so Hafia Club no so Guinea wasi akan e de ama wo mu pen na owura Prosper Nate Ogum e de nsembia tudwa fa akwada no ho akwada no so akasa nemom anase brana akasa ye de ni nyina mu nkyeremu ebra in a team for but ansana no ye enjoy the goals ahodo a wahye ere ama Asante team a friend is how did that inspire you any other teams ni nyina bi na we na a Simba Day a omotayo ewo Tanzania ho ena na ekoso Simba Day ya na Simba boboku no eto nsa frɛ teams foforo na sada we na ono ena captain ere ama Simba team no yes ono captain ere ama Simba team omoni Asante Kotoko ena boy this was the day another time we see akan ere ama Simba that time no na player your friend is say Amos Rempong mu nyina nso si akan ere ama Asante Kotoko nti ye nua experience ye papa enye Freddy Agro ye enjoy ni goals ahodo a wahye pen ere ama various teams a wasi akan ama wo mo yes Asante Kwasi otapem ede tontenem and a free kick nso onimbo ye pa this is a kind of episode ebeboa na wanya ochefa ede afrim how si sheni go and our trademark jubilation bia ultimately celebrate kama na sabo etofem obi ye pull out ni ade a opekepeke ntentem pocket spaces no cover ede tum a wohwe go ya o she ya number 3 onso we obi pia ya beduru ya keeper no ede to ho no pia de to mu brel Ronaldo goals ni bi when free kick we so pine na edem fe pa ohun free kick no sa free kick ni bi free kick ni bi free kick ni bi ohun sa hwe ehia pa Akwasi Asante free kick ene edem no benkum no de boy no nti Asante Kotoko monya Asante Akwasi sa pepe ye din carry amount dada se bibia no edda din ba ye person hwe the videos wasi akan ahye goals do pen and I did tuja amount no we goals do ama various club wasi akan ama wo mo look at this goal I'll share or chest ball no to chest me bi and a pa what they tum go na se Saka Dauda share recently no ebi and on so share kama ho a dey todwa ewo mu no na yenhwe na yemisa Asante Kwasi asam say ankasa no obo the ball no Akwasi say and our style of play. Let's take it like the way Marcelo plays. It's true. Okay, osi ekwan a Marcelo efa so ebo no ball no sa pepepe na obo ne ball. Osi sa like the way Marcelo plays. It's true. Okay. Osi sa na obo no said ya Marcelo ebo no ball no sa no no so ebo ne de. Enti yensa nhwa Kwasi Asante games ahodo obo ye bie. Na this game omoni na here la boy no. Only na benkum so. Yes, let's enjoy. Yeah, enjoy.
ono na ejiboa na red arrow bi atoni tree so yes nti yanhwe Asante na ada form a wa clear ball no 16 shirted jersey with a sexy eyes president Kofo die ni bi and ono so edi be gina mokuma se enema nkoso ba che ne bobre 60,000 capacity stadium Simba na enye Kumasi mpo a mosori amoma stadium nti obebo ne kama so mo pese mo bu chidom de ne momra momra stadium na enye ma Asante Akwasi na wo hwe no no we de be masa akode de air rhyme amaye Asante of Asante fame na ne all warrior e de kono guy ni good we grant me nka guy brother no he is a good player o hwe na experience e ho you see and I yenso yetafre hon kakra no e otofe kwan so a enya ketua nti we ali ene Simba gamer omo boy no na o hwe bia eno so yede tudwa ama afa Akwasi Asante so ho no na hye no so se wasi akan the year 2014-2015 na obobo ma Manzini Wanderers eno ewo Eswatini tetwo Swaziland and also free Manzini Wanderers no call Mbambani Swallows that is January 15th 2015 or Kobo Mbambani Swallows na say 2014 about 1 year I'm Manzini Wanderers into the dia hodo mienu ewo Eswatini ofiri ho na team bi o Tanzania e friend Mbao FC also 2016 January 30th okoye na ofiri January 30th 2016 Mbao FC ho no na team bi ho ne obona fiafia okwa wo nchekra wo ya ofiri ho na Lipuli FC Lipuli LIPULIFC almost July 19th 2017 ombefa Asante Akwasi de koye na lo Lipulu no kakra 2017 na June and Lipulu July August September October November December 6 months pepe and a Simba se kai akwani ye good yankofa no and a Simba SC omonso December 13th 2017 wamoko ekofa no enti ekoba asa no obo 17 18 19 ni saa de ko nanima na afe a eye 2019 and okobo Hafia Club of Guinea yes October 14th 2019 and obo Hafia no 2019 till 2022 and or the free Hoksa call back to Tanzania na newly promoted team kese bi a omuska aba ye from Kitayoski FC Tanzania and okobo Kitayoski FC into the last club of boy June 29 2022 and waba ediaba bisia and also the tuja ama for a nay or the other joining Asante Kotoko Bobo no nti said e maka no otimi bo benkum ene nifa na ni ahoɔden no benkum pa na oye center back in fact the main position is number 3 left side ho lateral so ho full back teto number 3 yes and otimi nso bo 4 and 5 and number 11 so otimi ebo Asante Akwasi and the videos footage yetwa edigu ema kama the free mu eto exclusively GH Live Studios Ghana nyina number 1 enti Asante Akwasi ababeka Asante Kotoko Boboko no ho a eno so nchemra de ma August bosome no ne de to so dumiensa afe apem ahankono de okononum August 13th 1995 ena na awofo ewo no 29 good years ena owo were Ghana ni a okuta Ghana passport na the height no ya 1.80 meters no so de tudwa ama inativefor adofo sa pepepe height no 5'11 opese wo de ko inches ni feet kwan so a 5'11 nti ya be rehye Asante Akwasi very well na ya hopi se enema pa bi pima ba de ama Asante Kotoko Boboko no na awie nkonimdie so na ose everyone knows we've been playing with just one recognizable left back in the Patrick series since October last year and it was essential to strengthen that area. Kwasi brings both quality and versatility to our squad. His ability to play multiple positions add depth to the team, and his wealth of experience will undoubtedly benefit us in key moments. Ora Nidin Ede head coach Professor Nate Ogum also obia nim say na no ada since October bosuminumu afi 2014 no 2024 no ye de Patrick Asiedu nko na abo benkum so ha ye hia so wi baba beka ho na sisi Akwasi enya ni de
wɔde aniɛden ahoɔden kwan so a wahu no bi pɛn honhom experience ne twi de wahu no bi pɛn honhom yes ɛbɛba bɛwura mu yie paa aboa ama team na wie nkonimdie so na otumi bɔ position dibia bebree ɛwɔ team nim ti ɛyɛ mfaso pa a kyerɛ sɛ ɛyɛ puduo tuo ɛde ma Asante Kotoko a yɛbetu puduo ɛwɔ nkonimdie kwan so a ɛyɛ puduo a ɛde mfaso pa ɛbɛbrɛ na ase tu team na bibia wie nkonimdie so coach na no mu nsɛm ɛna ɔde ato dwa a yɛde ɛma yɛnatiefoɔ no na player friends Asante Akwasi a wohwɛ ne video yi ɔno nso ekyire mu a ɔsɛ joining Kotoko feels like homecoming for me. This is a club I've admired for years because of its history and passion. When the opportunity came, I didn't have to think twice because I want to be part of something special here. And no, anybody to that. Yadema in a TF4. I know the fans have high expectations and I'm ready to give everything I've got to meet them. Competition for places is part of football. Now I welcome it because it makes all better. I'm here to work hard, contribute to the team, and help Kotoko achieve its goals this season. Asante Akwasi videos na wohwɛ no ɛna wɔto ntena pai bi fa nkyɛn kama no na Akwasi say me ba Kotoko yi ɛyɛ anigye kɛseɛ te sɛ deɛ matu kwan me makɔde nam Swaziland Eswatini ekurom hɔ ɛna ɔhene timi ware bebree no ɛnde wanka ho me ana meka na ɔse makɔde nam Eswatini makɔ Tanzania makɔ Guinea afei na me ba fie homecoming abro de ani bi anigye kwan so na me ba fie momfa kete nhyia me ba bi si akan ɛde ama Asante Kotoko na ochiremu a wɔse club a friend is Asante Kotoko no kind of club enye de aka no club a friend is Asante Kotoko no na nidi achire pa wobuo mu yie na da na koma cross wa che enam se wo mu history yes na no asem ni nti omu obi pa ɛna ɔso machitaafo no nso ɛwɔ tema kɛse ɛka akoma passion a enye Fredi agro na wɔse ebra akwanya ne ba ɛso mebɔ Kotoko no wa anwene mienu odwene ba akopɛ no ɔse kai kejiwa edem ɛna me krono ɛna odi mrika kɔ ya wa ba besan ama Kotoko yi na ɔno onim sɛ number 3 position hɔ no any positions aka nyina ɛhɔ aba pɛ so sɛ ya pɛ so na me sɛ wo mu ɛbɔ no nso ya ade na nso bo obom de ɛwom da we bɔ na wo yakɔyi we enti ɔbɛhyɛ aseɛ abɔ ngadindim gadam kan so na ɔno nso anya place ɛwɔ ogum starting lineup mu na ɔso wani gye stronko sɛ ne ba wa bɛyi ɛde osi bɔ momebɔ kyɛsɛ etuhyire bɔbɔ ɛna bɛkɔ ɛde ama Asante Kotoko chitaafo na ɔmatimi atoa so akɔ Africa Asante Akwasi ne deɛ no live ɛne abɔ apete atoa bede mu ɛde ama Ghana this year yɛse ne kɔso ɛne agye mu nti obi ansesa monsesa na monhwɛnhyɛ ɛma bibia nwie nkonimdie so me de Derek Saint Kizito owura Ompe Radio so kasa nso ɛne producer mi a yɛhwɛ ne din ɛde Sakoatic ɛna bibia ɛkɔso ahen boboa no sports kwan so ɛna wotie a wohwɛ hwetie na share the link na yɛntoa so ɛnkɔ yɛnim Akwasi Asante ɛna chest ball ɔbɛyɛ cross yɛhwɛ ne cross yi na yɛmfa ɛkɔ far away no ntoa so ɛma wo ba cross ball no akwa mpem ball no keeper na kyɛ get us subscribe share the link. Did you enjoy that? There's so much more, so why not hit subscribe?